Odofupa ene de so me ma akwaba edeba Adom TV dwumade we eye Nkuranhyensem mre na me ametedwa mu amede dwumade ho chiame edi amje so ene Apostle Dr. Nita Kutego ene de so ye hia ebehye ho nkran apade kire amaye ho na atifia some amede man say the things you have to eliminate in your life to become great and successful. Enema se wutuna ajeje mu ana wuje mu abrabo mu se be abrabo betumpon. All of us at the opening of every morning, I mean edebia na pebia, our desire is to be happy and to be successful. Ye penny se ye ne bagye na yetumpon ana edin kunim o ne ma yenyina mu. Eba na se yesi kasem, eba ni adisua, eba ni yenkita hodi awade mu na adwuma mu a yenyina pene se ye ba bibia ye ne bagye na edi empuntuo ana yedi adware yen. However, apart from taking steps to add on to your life, there are things you also have to take out of your life. So we pay ye die na energy a so open koso ni empo se be abrabo be yi a ye woni me bo say we yifu abrabom wa hono woni a from mepo like mountain climbers won fo bepo na won fa nema bebere nche wachi nema kakra bi esansa de so no so na chi a edu ba bi a be kan ma hye fom ti abrabo o te se wo bi a wo foro bepo tin na enema no be foro bepo no emu odu a wan hwa betwe asan enu nti ye woni me bi wo ha se wuyi efiri wachi. Now you for abrabum. There are obstacles which tend to stop you in your attempt to move on to achieve your dreams and purpose. Ye woni me bi wa ebesi kwan wo mra wanya ne swade hunu ana afati mo pobi se obeye bibi na wabrabo adasonko no. Ye woni me bi e blockers. Je say ebesi kwan na efiri hifa. Bebre efiri wankasa wadwenem enioma esi wo ye die kwan enioma esi wani je kwan enioma esi wo nkoso ekwan no emfiri obi ewo mu se abrabo a wotim no ni nkrofo na ebo ewo mu se enioma be kan wa hyeto bi a ba de be di wunya kese efiri wankasa wadwenem enti wo pese wotum pon abrabo mu na wonya ni je abrabo mu a enhwe nchen enhwe soro enhwe nsu ase enhwe asase ase hwe wankasa do sukoko wadwen poso ne bisa wo se nioma ben na meta medwene ho enoma ben na meta meka ya ebi mabam ya ma me bohu ya eye osi akwan ede ma me mpuntuo nioma wo ye nyina ansa na obebibi no osusu wo wadwen poso even kwame fans wo ya brante wo hia ba bi wo kwan mu ansa bakasa ko se ne pen osusu wo tim first we kasa e girl ho afu minyana ka mpeno ususu ho aso apekasa ne girl ne bekasa sense wo bohu na wanko girl nchen a eye asem bia ka kire ho ena ma woni nipa na nkasa enti adechi bia de abeye bia no nipa ususu ho ema wo ye wankasa na wonyina so aye nyoma a wasua gu adwen poso ana empo nyoma wa famu your experiences your beliefs your attitude determine your choices in life. So obey bibi ananya bibi no enyina obi aso enyina economy so ena enyina nsu eto ana owi ebo so enyina se woti Ghana ne nyina so nioma wo ya kire wo se gidi ana manyi ni eya tenka wo Kenya no ena mpo so ehuna wafa efu abrabo mu ena be ka wa hye enti na dey asama be dey ja wo ne se wo hwe abrabo mu na be wo wo mpa hwe ba bia hwe aware mu na wo mpa se wo hwe se wo suade na nko otimi ya empo so apom de nko ya hwe ba bi hwe wankasa wo mu ede na wota adwene ho susu ebe na osusuo ena mpo enchiremu be na ade ma ho wa adwene proso ene na be Kenya wo na Kenya ne ma obeji se betiwa ya na wontimi nyo ene de amene okase ebia bebi wa fra beduru han wa bre yi ebia na sabe wo firi bia ndaso ni wo so
empaba na abrabɔ nsonso enyina baabi a ofiri bae abrabɔ nsonso enyina tente na tete awoyo abrabɔ nsonso enya sɛ oni patuntum anakɔkɔ abrabɔ nsonso ɛne adwene a da wadwene proso ɛne gidie ye fa ne belief ɛne imposition hu na wo experiences ɛne na muntu abetuo onipa bi a waye yie ndari a wo hwɛ ne bia no wo fi preko pɛ ɛno ye yie ɔno so gyina bibi so bo suko ekɔ na adwene proso esusu ne ma bi hu so ɔbɛyɔ na susu yɛ no akɔside ba na adwene proso de nanso obotra so ababa a wo buye yaro na baba abedi unya to bia na baba wadwe mu se si kwan e ba tobo na hwe ne din hye wo nkran na abaye ma na yi ana me du besie edi am yeso ene apostle Dr. Nita Kotego me da production team na ase Thomas Rahel ena eja webe kampedu ase ya me nhira mu nyara ena Adom TV adwumayɛkuo cameraman sound osmosis MC na lighting phone na me damase titiri wo a onya akwanhwɛ me de wo ni onyame entina wo kyena ye besenhia